wɔse ade yɔ nkyɛn a okotua wɔse ade yɔ ne hospital base asantefo bede yɛ ni twa ne ahomasoɔ sɛ asante hene ɔno ne kɔhwɛ tetuma hene ma no hotɔ no wɔde sika ma no yɛ ka kyerɛ bɛ banhwɛ yɛ bɛte ntasukɔkɔ akyerɛ bɛ ima ne twa ne ahanta ne asantefo bɛyɛ kyerɛ aborɔfoɔ yi ɔtumfoɔ yi san kɔwura ne kaa boot ɛyi sika ɛsan de kaa ka ho de kɔma ɔse ade yɛ kofia me ɔ bɛda yɛyɛ te kɔm de yɛ moa yɛhwɛ so yɛ aborɔfoɔ a yɛtaa dɔm ahene akyi mu bi ɛhɔ no ana ho di atɛm 21st century mu ne yɛwɔ yi bia nsoro bia wɔ nimde ebi na ofi sɛ wɔduru he bia tra hɔ mpatwɔ mpɛsɛ bibi sɛ asantefoɔ yi sɛ ɛbɛa na yɛyɛ mɛkɔ bono he ba hu tɛkyima kontin ne wɔ hɔ ana ayɛ abonofoɔ de nɔkorɛ ne yɛbɛka na yɛsan aka kyerɛ asantefoɔ so ne sɛ yɛ ne yɛahwɛ ba ɛsiane sɛ firi tete nyinaa bɛbɛ yɛafa hyɛ bafa hyɛ kɛse a tɛkyima ne bɛbɛsa nsuo na bɛde akɔ ɛfrɛ me nana yɛwɔ akompra ɔse adeɛ yɛ akomfia me wa yɛbɔ ne din a yɛapagya yɛ mu sɛkatempo bi a yɛpo no a yɛsɔ mɛbɛ ne kyea me prɛkopɛ ne me ayewa a wobutu amanfo so wode wanyini na deɛ de wobutu wɔ so Ghana mam ha deɛ kasa bɛka no sɛ akanefoɔ kyerɛ sɛ akanfoɔ kasa a bɛfrɛ no twi ɛyɛ nana twi din ne bɛde to so bi mmisa mma me sɛ nana twi wɔ firi hen ɔyɛ hene a obɛdi akonnwa ɛwɔ pono man so amane ne ntɔkwa ne bɛba kumbisɛlɛ bɛfiri kumbisɛlɛ ba mori bɛtena yɛ firi ansa na nana no wɔba pono man so nana asaman no wɔpɛn so saa brɛ na asante wɔ hene bɛdɛ nkransa yɛ bɛdeɛ akransa yɛ nkɔkora mmiɛnsa bia nim sɛ mfantefoɔ bɛyɛ ponofoɔ badan kyerɛafoɔ na yɛbɛyɛ benkyira ti deɛ Kumase hene start ya no wɔdi atame bawuru anɛ dɔmaa hene ɛde kɔsɔ so a bɛka sɛ dɔmaa hene ne start wɔn ne bɛtuma ba media no so ama yɛnya evidence sɛ there is a single day dɔmaa hene abɛtena media no so a wɔdi atame ɔba bia ɛyɛ ne history ɛna wɔka na mente ase Kumase de abrante bɛsɔre bia na wɔgyimi ɛne wɔko obi ɛne wɔbo obi so yɛ ka ahoɔde anka asantefoɔ ha ne bɛkyim no badware mu yɛ dware ba yɛ de bɛde hyɛ ayɛ abɛso bɛnsu a history no bi abakɔsɛm no na bɛnka bi na bɛnya asɛ tutu asɛm wotiw die mu a yɛso yɛtie die mu in fact sɛsɛ yɛ kura yɛde yɛ mu kura ne ayɛ de sɛsɛ wofa baabi a bɛɛba nipa bebree bɛɛba bunuma mu me nuanom media fo medamo no ase anopa yi deɛ yɛfrɛ mu a ɔsɛ ade yɛ konfia me abronkyam pim dudu akwa aka mu piesie wohwɛ makyi na me benkum me nifa ne mankoa no gu me nkyɛn na nneɛma bi kɔ so wɔ social media sɛ yankyerɛkyerɛ mu ma wiase biara nte bi a asɛ asantefoɔ beegu yɛwura n'anim ase dodo nti kakra a yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ yɛwura ɔyare kakra a yare mu a ɔyare n'ani so te no na yɛde n'akɔto kɔmfoanɔkye a ɛyɛ Kumase. In fact, amanfoɔ tete ne huhu bebree ama Kumase hene ɛnso ɔno ne nkɔfoɔ nipa mmiɛnsa ɛkɔ yɛwura hɔ ɛkɔ kyea no ɛwɔ kɔmfoanɔkye na kɔmfoanɔkye so bɛbɛgye wato a woyɛ ɔbrempɔn te sɛ na wotua wo payment biara sɛ wotua na Kumase hene kɔ kyea yɛwura ayɛ wɔ sɛ ade no konfia no tɛkyima man hene ɔkɔ kyea no ne nsɛm bi ɔde kɔ tene na yɛfie ɔne ne man mu ne kuromfoɔ asantefoɔ bɛnsɛm a bɛɛka ne sɛ ɔsɛ ade yɛ konfia no bronkyam pim de bi akwa aka mu nyinaa piesie ne ho dodo ne he Kumase hene ɛne kɔtua ne ho ka asɛm so bɛɛka wɔnyɛ nokorɛ nti yɛbisa bɛ ewie yi a yɛaseɛ nsɛmtwerɛfoɔ yi sɛ wɔne kɔ wɔse ade yɔ nkyɛn a wokɔtua a wɔse ade yɔ ne hospital base a asantefoɔ bɛde ayɛ nintwa ne ahomasoɔ ɛne dwɛɛ kasa bi a bɛɛka kyerɛ wɔse ade yɔ ɛne ne manfo asɛm a yɛbisa yi yɛbisa ama no ato Kumase hene nipa a wɔbisa sika nkɔhyɛ ne nsɛm a ɔka sɛ ɔne atua ɔsɛ ade yɛ konfia me ho kae yɛbisa bɛmɛkyerɛ mu sɛ bɛmɛkyerɛ mu a nsɛm bi bɛpia bɔntere he nsɛm wɔnyɛ papa nti yɛka ama Ghana man nyinaa te sɛ asantefoɔ sɛ atwa ne ahomasoɔ ne kasa twitwie kankan ɛnyɛ yɛwura so ɔsɛ ade yɛ aka mu nyinaa piesie hene biara bɛto no hene biara wɔte akonnwa sɛ wɔyɛ aka ni
obeto asante na wote akonya nsu ni via kiti na wote akonya nsu wo baba mre kwansu so a ni wo faase ne nti aben nti no se tutu wo kasa bia o kase oni ni mi aketo na techuma man hene me pato so oni na mamre a o kosua na mamre no wu na mamre na ben kire no no nje sai twa kasa ne ahantan a o ka kire ye wura si ye ka bi kire na o nye ne de ye de obonyansafo bebulbe ben kana sem ya mase be di bia tem be de kasa bia na no wo di atem ye ka kire be ni ye omu bebe wura ontu refo na ben je sai twa kasa na kwa ni tie social media akwa bi o free kuransa fe kasa bia o ka ani je bia ni se asante hire wono ne kofe techuma hine ma no hoto no wodi sika ma no sebe ni special bodyguard ni amiti ameka say sika me kura me te se mi wura sebe akonya kese se sika kura ni wa nya 100,000 a me mi timi fa wura 100,000 1 billion titi sika a me ni bodyguard special bodyguard amiti ameka say metime tue se sika abrofo nti e bisa santefo ene be wura ya woti kumase ọmọ kire nipa kura wọ́n sa sika nhyɛ ni nsɛm asantefo bɛyɛ saa gyae bɛkasa de biara bɛgu ewura anim ase yɛn pɛsɛ saa nneɛma yi biara bɛkɔ so biem sɛ wɔkɔ so biem a madika kasa maama nkurɔfoɔ bi wɔn ne sɛ kasa saa kasa twitwie ne kasa fie bɛnya aka bi kura bɛkasa kumase hene ɔba ɔsɛ adeɛ yɛ hɔ kumase hene bɛkyɛ ne kaa ne wɔsan pagya ayi ne kaa boot ne wɔyi sika nti mo ka se mo ni mu ase mo fere se mo fere aka mo nka wi sebe twetwa kese ekita ye kuro mu anti ye pesika atoka ma ye wura ye nya ana ye wura no wotire na na akomre de no asante fo ye serebe kasa anya be kan benja sa kasa anya be kan se benja ye de no ya bu bonsem a ye be kyerɛkyerɛ nsem mu because any abre be gu ewura won hu fi dodo be nye so be de baba tuma kan bibi se pron champion yewura ayi no afiri mu de wo buru nyina bia bakene buru nyina bia ewura ne wose ade ye kunfia me onu ode ne buru champion he ba eye de no wayi no afiri mu a be de asantofo mo ka se techuma hene woni kumase hene aye baako imma ni ntro no mudi imma ni jani ahante ya mo ye kire yensuro biao e ya di buo ni ya di mabe ya di mabia wo wiase antrese bi dia di buo ma wa trese wo suro banja sa kase fini ahantan kasa ani ja be ka kire ye wuro se ade ye kufia no bon champion de bi akwa aka mu place niwa aba ayi utie obayi kasa mani abre begu mu fi dodo asantefo nkebenum dodo be kasa ho fi tata dodo bikran kementia yewura ayi ose ade ajimo badu makowuro no ho abontre itu ke dwe kasa ne antan kasa ene ahomaso yi akura yi ni beduru ye ka kirebe banhwe ye betintasu kokko akirebe se banhwe ya ye be kasa bia kasa ye be kahe de be huru se benye bia wo hene wo kumase na ma wo hene onturu posani sia wo ye hene e wo techima man mu ama yesu akonyan bo apeja saani do ma force be peja be hene be ho na ma na peja benye sa bu fukasa he benye sa ahanta same se ye wura o yare kumase hene ni akohwe no de kikan ani ngose be ne ema ni ngose ni kumase fo muwe kasa ye ko ye ni abrepa it is a man where you kasa ya ye be pejanse bia ba e de ni ngose be be to because ye ni bia se bia batia ya tra ha 764 years bia batia ni wo se ade ye ko fia me manu ba bi tra ye wo so wo fere he ni na no de mo be ye jare a kire mo be ye hanta a kire
Deɛ ne ahomaso ni dwei. Yɛde ankasa ni atam. Yɛ ka kyerɛ bɛ wura he ontu bɛfo. Na ɔno aso ntu no hofo. Na wɔngya wɔ se abɛyɛ ho anumguase wɔ ogu. Sɛ wɔngya a yɛbɛpagya ne deɛ aba ne deɛ ho kora wɔntumi ntra Ghana mmɔmmoa. Meda mo nyinaa ase. Mepɛ sɛ biara hu ne sɛ meyɛ bono ni ba. Nti meka saa yɛ a mekan. Ɔhu sɛ meka bono paa. Yɛwura ɔse adɛyɛ akumfia mɛw. Tama nani so tene a ɔno atwerɛ note de to sɛ he ne wɔde a bɛkyerɛ sɛ wɔde Kumase. Ade anche ne yɛwura ofiri Kumase abɔntere so ne bɛde ne kɔnkran. Kumase hene ɛpɛ sɛ nkankran baabi a yɛwura wɔ bia nkɔbɛkɔ akɔhwehwɛ no na wakyea no. Ɔhwehwɛ yɛwura amma no kwan ma na nhunu no. Nti ne wɔyɛ den ne wɔka sɛ ɔno na ahwɛ yɛwura ama no ho ɔtɔ no. Ɛyɛ den ne wɔka sɛ yɛwura ɔno ama no sika ɛde ahwɛ no ho na sɛ nyɛ wɔno anka yɛwura nka wɔwu. Mepɛ sɛ mebisa asantefo ne bɛwura sɛ ɔsɛ de yɛ akumfia mɛw. Pro champion de bi akwa. Aka mu pese mebɔ ne bi kura sɛ me ma me su me mu so ansa. Yɛwura asante hene okokuma lende he na yɛwura ɛwɔ lende. Sɛ wo no wo hene a nke yɛwura wɔ lende ke wɔ wuru. Ghana abɔnte so kura nkran wɔ wuru baabi yɛwura wɔ. Sɛ wo no wo nke wɔ no mu kan sɛm akɛse kyerɛ mpɔfo ɛwɔ Kumase. Yɛwura wɔ UK ke wɔ wuru so hɔ. Tama okɔ UK ina na yɛwura so wɔ UK. Ada na wo obi a wo hene wɔ wuru. Yɛwura ofiri hɔ akonya kɛse yɛ asisa pagya no ɛde ne kɔ Germany. Sɛ wo no wo hwɛ na nka nnɛ ka wo huru baabi a yɛwura ka wɔdu wɔ Germany. Ada mma ne asa ne bɛɛken. Mma ne tua ne ahanta ne asantefoɔ bɛyɛ kyerɛ aborofoɔ yi. Bɛhwɛ bɛwu yɛ yɛka sɛ sɛsie yi. Sɛ bɛwura mebisa no mebisa bɛwura Kumase hene. Sɛ wɔnim baabi a ɔse ade yɛ akumfia mɛ pro champion de bi akwa. Aka mu PSC ɔyɛ sisi a. So ɔhuru deɛ a ka bɛhuru sɛ ampa. Saa nim twa ya bɛntwa wɔ social media he. Ka bɛhuru sɛ ampa yɛ nɔkorɛ sɛ bɛne bɛhwɛ yɛwura. Yɛwura me na woka sɛ sisi a yɛwura ɔwɔ US sisi a America man mu. A wɔgyina home. Sɛ wonim wɔn nyina nka momfa mɛtena social media. Utuwa na mo kura kokɔmfa no kye a ukɔ ha ukɔ tia ni na ɛne wo de abɛtra social media wutwa wonu yi sɛ wo no wakɔ hwete tuma hene ama ne sika ne no ho atɔni ɛne dwa ba nie mmane no mo ka kyerɛ de wo ka bia so no kura bia ni sɛ wo ye no kura o mɛtena na konya kɛse mu na wo fa nto Ghana fo nyina nim sɛ wo ne hwɛ no ɛne ade ba ko pɛsu ade bi so wo ya me di ho ya wo makomom obie na no na okasa amiohe a wote bunu is woni so ade umu ade amiohe a wote bunu is uni opanyiri tumi kakasa wo kyerɛ no uni opanyiri a wote akonya ketekete yesu tumi kakasa wo kyerɛ no misrebe bɛfo ba no twitwi fom osi ade yɛ nua ketewa ne he sɛ bani mama mra wo ba akonya musu ane wo faase ne asante hene a wote akonya su a wo yɛ Kumase hene. Mo bia nka saa asɛm yɛ biem mo ka mo hwɛ asɛm a bepie mo ne ntewo eti bi nuanom sɛ bi bisa ɛnyɛ bɛ ne bɛhwɛ ɔse ade yɛ akumfia mɛ ɛne buru champion so a bɛ ka sɛ ɔse ade yɛ ɔyi no wofu ɔne yɛ bɛ nyinaa bɛ president last stop no ɔse ade yɛ na ɔno akɔfa na de aba na wo ka sɛ ne wɔyi no wofu ɔne Kumase hene ayɛ baako a mepatwɔ wɔyɛ nturo ne bɛdi mɛkyia Ghanafoɔ nyinaa na masa na achia abonofo nyinaa a bewo wiase nyinaa bɛte yenka nsɛm hyase unse wiase ayewo mu yi mpanyifo ba ka nsɛm bi atofo sɛ aya panyini due mante na esanse panyini odue mante ntin ema ɔse adeyo akumfi ameyo ya ɔno ne yɛ broncha mpim de odu akwa kofa bae ni ono ankasa san ye akan nyina mu piesie ono ni nua nketo ne akanfo nyina enti sa asema ba na beka bia fa meto na nim ana bia nka no wasebo a ono de waye din
na din a wayɛ he ɛnam so ma nipa bi mo ba fa akwanya so be kasa bebree kasa ba kan biara so he enya kasa ɛfa kwan mu anaasɛ nokore biara ɛyam asantefo betwo biara nkomo abedi ni sɛ bene ba hwe ɔse ade yɛ kofia mea wa bra ɔyare dane yare pa so abesi sabri ɛyɛ asɛm a nokore biara nim bosirimuka ne baabo besirimu a be kasa ansɛm yi ɛtɔso bio bere ɛbra nkransa ma hene wu ya otufo ɔbɛsena kwakoya yie wɔ nkransa he otufo yɛ na dwen sɛ ɔbɛfa ha no wakyɛ ne nua panyini ɔse ade yɛ kofia mea ya ɔno ne yɛ aka nyina piesie yi ontimi mesere nkɔnkransa ho wa bra ɔmfa ha no ɔnkyea no ɛnam so ma ɔbaye na ba ɔbaye he nkrofo bi ti ho ka sɛ ɛbra ɔse ade yɛ kofia mea ohu ne odimirika kɔhyɛ danim sansɛm yɛ bia he wonhu ba bia bɛkɔfa sansɛm bɛdi friye bɛwie so bɛsa ka twatoɔ sɛ otufo yɛ san ko wura ne ka boot eyi sika ɛsan de ka ho de kɔma ɔse ade yɛ kofia mea bɛda yɛ tia kɔm de yɛ moa yɛ tia yɛ ɔse ade ne makra yɛ kɔm ne yɛ na asɛm ɛba na bɛɛka ne tinim di ka yɛ sɛ panyi dia ɛyɛ odue matemate ɛnyɛ sɛ nsɛm ne bɛɛka otimi ka ho ana yɛ he so yɛ aborofo a yɛ ta dɔmahena akyi dɔmahena na mo ne otu bia he ɔba ɔse ade yɛ hɔ ne bedi nkita ho ɛma ne hu sɛ ne nua panyini no wo ne bono he bono champem dodo akwa he wo ne kɔfa baye ansa na metu na mo bia he wo ne wɔ sɛ mi wɔ tutri ansa metu na mo bia matu ɔbaye ɔba ne wura bedi nkita ho ne di nkɔho ne otu saa na mo he homa ho no so a kasafi bia na ho pese wo ka kire no yɛ aborofo yɛ won teteye nsɛm ne yɛ wɔ yanum yɛ betima aka nsɛm ama wo kora yɛ wa hwe a saa dan wo nidi enso esan sɛ yɛ won teteye na yɛ bu panyi bia sabio wo yɛ akonwan kora to nkyɛn a nipa bia na ɛwɔ nyiri kyɛn even nipa na wo kyɛn no kora no ɛwɔ sɛ wo de respect ma no saa ne wiase etie ntitiya de bɛde yɛ afɔmu ntie ɛwɔ sɛ ɛde ani die ma nipa bia na ani die sɛ no ɛmfa wo so yɛ panyi mfa wo so yɛ akwada ɛnso asantefo ho so ba bi de yɛ mu wu no wo bia wɔ no a mfa wo sɛ nipa yɛ ɔhene mfa wo sɛ nipa yɛ ɔyɛ di bia na sɛ wo sɔmpo wo bia wɔ no a na ho di atem saa suban na yɛ hu nti no yɛ pɛsɛ yɛ yɛ fa afidikɛsie so ne ma yɛ ma asantefo nyinaa so te na wo ne bibi ade na ɛyɛ me yɛ kɛse kora ne mmabunu he mmabunu hi a mpanyifo bɛba bɛwu ɛde Ghana ɛne asante ɛne pono ɛne Ghana nyinaa agya yɛ he yɛ mmabunu hi a bɛwu akɔ agya yɛ he a wɔ sɛ yɛsiesie bakyi na yɛ tima atena mu a enjoy no yɛ mom ne yɛ to ayampia hwɛ asanteni abrante ama ne fon so anaa wɔsɔ ne camera na ɔdi ɔhene atem ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ babunu bia ne wɔ fishing a onim sɛ nimfie ne aka n'anim dɔɔso ɛnneɛma da n'anim ɛwɔ sɛ ɔyɛ ɛwɔ sɛ ɔhwɛ hu sɛ ne nananom wu bɛwu akɔde kuro yi anaa aman de agya no yi ɔhwɛ ne wɔsiesie man yi yɛ saa babunu yi asɔ kamera te hɔ ɛdi atɛm ɛbɔ ne saa Ghana he yɛkɔ yɛ anaasɛ yɛba yɛ awerɛhosɛm ne yɛ mu no he na yɛdeɛ bɛdɛ sɛ nsuo taa pɔnkyerɛne a ɛyɛ ɔgye wɔ baakasaa yɛwura yɛ radwe sɛ ɔmfii bakasa masesei akoduru se bane ba hwe ose ade yo na akonwa ne hote so wuni ba akonwa de hote so ni volume aya hu misa ho nananom de aya me ya ne se bempe history so na batie e wose hu nya abotre na ubisa ho nana history ni na o kire wase yie na wa ubisa na mo na hu se sa tachima hene na konwa he de da ho yi emmani akonwa ne ya anasa ne akonwa ne di bresiti enso maburu bempe misa be bie ba no a na be di atem trasa me kwa ka se nimdia me man nimti nimdia me man enimti atoso bio osi ade yo kumfia me o ya ono he ne ye bro champion dodo akwa man hene
ya ono ne san ye aka nyina piesie nipa bia ni ho ne wo asase so a o de okatwi kasa a onfiri bunu manso one migrate amfiri ha sa wo ka bunu kasa nko ade a na wo firi techiman enti sa papa ye edi a no nkyerɛ sɛ ontim mɛkyerɛ abakwasɛm emma nipa ntene ho ase adwuma hia ne dɔm ahene ɔyɛ anachi lemom yewura ne ho dodo ne kakra onimba ne mu enti sɛ dɔm ahene yɛ adwuma hia ma no a yɛ tanachi sai tanachi bio yewura ne ho fa no bia fa ho kansem hu bia fa nkyerɛ no ma tene bɛrɛ de fa bi siedu hiti kuma se wo de ono hia kɔ mo dɔm ahene de ne ntoma kyekyere ne ti asan awro ne boxer so wa yɛ mbɛne sɛm bebree kyɛ sɛ tane kora hwɛ yɛn pɛ sɛ yɛbɛka yɛ ho 21st century ni mu ne yɛ wɔ yi 21st century mu ne yɛ wɔ yi bia nsoro bia wɔ nimde baabi na ofi sɛ wo waduru he bia tra hɔ enti besrɛ yɛ nuanom asantefoɔ yɛdeɛ bia na ɛyɛ bia kyerɛ asomdue ohu bulu ni ba deɛ ɔbɛba bɛtena media yi so a obɛdi atam da bulu ni ba bia na ɔbɛba bia no ɛsan sɛ onim deɛ ɔyɛ na onim deɛ ɔka nti no ɛnya deɛ a ɔbɛnya time de akɔ di atam enti yɛdeɛ yɛsrɛ asomdue ni yɛpɛ bia ni wiase mu ha nteso kɔkɔɔ ni nanum sɛ bɛɛkeka kɔ a ahwɛ yɛ adakoro bɛbɛhyia ade bi a ɛnyɛ papa enti yɛsrɛ yɛ nuanom asantefoɔ sɛ saa suban ne kasa bi bosremuka asɛm bia deɛ ɛnim obi a wano a na woka asɛm deɛ ɛnim sɛ banyae ka ɛno ne mebra panyi ka yɛ sɛ banhwɛ ne bantwa saa nsɛm yi so a yɛso yɛwɔ nsɛm bebree a ɛwɔ yɛ no a yɛbɛtumi aka ahwɛ yɛ a bɛhene koraa ɔmpie koraa bio no wakɔ adwabɔ ase ɛtɔ so bio baasa ne keka nsɛm bi sɛ ɛmna a yɛyɛ mɛkɔbono yɛfa hyɛ kɛse a afi biara yɛ a yɛyɛ no yɛyɛ mɛkɔbono he nana techimahene ɔsi adeɛ yɛ akufia mɛo yɛ a ɔno hene yɛ buru nkyɛmpem dudu akwa ɔsan yɛ aka nyinaa piesie he wɔ amma dwumadie he ase na ɛsan sɛ wɔ amma dwumadie he ase nti ɔntaa yɛkyi nipa bia na ɔbɛka saa asɛm yi bia sɛ nipa yɛ onim ne ɔɔka bɛda wiase sɛ ntimfo ni hɔ a pagyafo yɛ hɔ emra na ɔsi adeɛ yɛ akufia mɛo yɛyɛ mɛkɔboro a ɔnni techiman he sɛ hene biara ni hɔ a mamra kwan so he sɛ hene biara ni hɔ a ayɛ ne kontri hene ne hwɛ akyire ma no mpatwɔ mpɛsɛ bibi sɛ asantefoɔ he sɛ ɛberɛ a na yɛyɛ mɛkɔboro he ba hu techiman kontri ne wɔ hɔ anaa na ɔyɛ hɔ techiman twafo hene yɛ hɔ techiman ahemafoɔ ne ahemfo nyinaa gyetwi ɛne kya ɛde kɔ hɔ ɛma dwumadeɛ he yɛ fɛfɛfɛfɛ yɛ nyinaa ne yɛwɔ bi nti sɛ yɛwura nni hɔ na sɛ ne kontri ne nadehyeɛ yɛakɔboa deɛ yɛnimonyam na yɛnimdeɛ ne yɛbibia taa dwumadeɛ he akyi asana ahosti program he wɔ ne kurom a mma ne kyerɛ sɛ ɔntaa akyi sɛ nkɔntaa akyiri a nka program he koraa nka ɛmma so ɛwɔ tekyimamma mu ha nti mpaakyɛ mpɛ sɛ mma nipa mmiaa ne ɔwɔ tekyiman ɛne Ghana man mu ne aburokyerɛ ne baabiaa ɛte aseɛ na ɔhu te ne ho ase sɛ bronchampem movement he a yɛkɔ no ɔsi adeɛ yɛ akufi amiɛw yɛ a ɔyɛ bronchampem dodo akɔ a ɔsan yɛ akra nyinaa piesie ɔno ne yɛ kɔfa baeɛ ɔno ne kɔfa bronchampem de baeɛ ne ne nua dɔm ahene sɔpɔto no ɛne abaase ne atebubu hene bɛsɔpɔto no a ɛde abaa bɛduru saa mmerɛ yi nti bro ahemfo nyinaa bɛmfa hyɛ bɛtiri mu sɛ ɔsi adeɛ yɛ akufi amiɛw ɔtaa bakyi na ne ho ne dodo no kakra a sɛ sɛ wɔwɔ akɔntuo mu a ama enoma ayɛ saa he enye sɛ bia ɔntaa bia akyi bia nkara kwanto no yam ɔsi adeɛ ne ma ne yɛ kasa yi yɛdɛ yɛwura ɔtaa bia akyi awia deɛ menso mɛkye Ghanafoɔ nyinaa ɛne wahwɛfoɔ nyinaa techimanfoɔ abonofoɔ nyinaa kakra metimi aka menso me boss de hu ne sɛ esan sɛ yɛyɛ akan mu nyinaa piesie nti na yɛyɛ abonofoɔ nti piesie bi ayɛ ankora bɛhwɛ deɛ panyini ɔyɛ na wayɛ bi nti yɛde da biara yɛ abonofoɔ de nɔkora ne yɛbɛka na yɛka na etwiw a wafa ne saa
na the yes na ka kire asantefoɔ so ne sɛ ye ne ya hweba fritete esa ne sɛ fritete nyinaa bebe ya fa hye ba fa hye kese a tachiman ne bebe sansuo na bede akɔ de nti a Kumase hene na ni abre bono nyinaa no na de ye ka kire ne sɛ wan hwɛ ni start sɛ ye to enter su kɔkɔ en de a ne nsuo grema ne nsabiem ye be bu ye ma baduane ni biem no kura ne ye ka kire o mo no efrem nana ya wakompra osi ade yo akumfia mewa ibu ni din a ya pagya yemu sakatimpo bi a ye pona na yeso mebe yewrade yetene so a ne yasori ne chia me prekope ne me ade hye nsem abe kan nyina gina se sabi mpreduasa mpenfo bede ayowa a obutu amanfon so wo de wanyini na de de obutu wo so nkase ye nyina yenim se Ghana mam hade kasa beka na se akanefo se akanfo kasa be frɛ no twi na natwi din ne bede to so bi misa ma me se na natwi wo firi hen oye hene a obedi akonwa ewo bono manso free 11th century ebepem 12th century meka 1272 ne nananom be fa bi free Egypt Old Empire ebaye ebetena Old Ghana Empire be free ho amane ne ntokwa ne beba kumbisele be free kumbisele ba mori betena ye free ansa na nananom ba bono manso nana asaman no penso sabre na asante wo hene ne be kasa bede nkransa ye bede akransa ye nkokra miensa beba ye ne nana kwachi amiode bafupim waba no aba besue me se ufiri asante bapamo no waba na ma oba bi atena na ne nkokrafo miensa nkotena se bi mpreduasa bi ma oba bi tena nana sase ye wasase bi ma oba bi tena se me ne wo tena na daachi bi oba be fa japade nti de ye ka nyina ne se osi ade yo akumfia me obono champion de dua kwaman ne aka mu nyina piesie de kasa bia wo Ghana ha ya kan kasa de efiri bunum se wo de wonye bunu ni dia ne na mu firi no ho eba wa mabi na che se wo ye nipa howo kra wo man mu na mu ba nipa bebeto be betra black voter bebeto be guanfo no na be nipa bi a beso ba ye be wo nipa ku a na be wo Ghana ha na tama nananu mu hunu se be cross black voter be duru be bia na yedru northern sector Ghana northern part of Ghana yi ne sankofo yi be hunu se nananum se de be ban be ne edene be ho so edene be ya abofo be kita akode nti se sa de sese edwane bia nim se mfantefo be ye bonofo ti mfantefo nana abefra nana aho no oka se nkofo wa gwan na edi sa di no gwanfo be gwan chese be dwane na mfantefo nyina de nchira betena nchira ha nchira man hene ye osi ade yo akomfia me ne bapani ne o ma betena ne nchen be ne ye pa ne besu bampanti ne nipa ha asese be ka se nkofo de besu ne bebibia se nchirafo nkofo de badan nchirafo na ebe de nchira be nyina ba age atum se be firi bono ha adan ne asantefo ho je ho nse nchireme na yi adan ne asantefo ho toto ayampie yi sebi mpreduasa mpanfo be da apachi esi wo a na kotretar ho a ye ntobo mo no wo ye sa be pa apachi no ti de America nyina ne se ba bia be toto abo koyen nkosu eguo ba hwe ya nkosu an ba bobo na ebobo a ye nyina ebe hunu se kosuan se ye de nchem kosua ana ye akoko kosua ye nyina ede ni be hunu bi pia se me kan bibisa no pai mitie tape bi kra akọ bi ofiri nkransa ode Ghana president ontu do ma henefo nse ono ankasa onim kasa ha okan
wonim na mamrenti obeka de opebia se wo so ye bono ni ampade a menkai se wo ye bono ni oye kumase hini wono ne kofa sansem yi bae na mepese uhunu ni o de started tachiman o de tu bodom obeba akọ bi a wo ye hini ho se akwan frɛ no ho man hini tu bodom kan dan 1 2 3 akwan ti ho oba yekuro mu fuma ya the same thing so no abaye ho akọ bi so frɛ no ho hini ho onso abɔ no ho man hini ho onfiri ho obata no so mo ho so o se wa abɔ akọ bi man hini ho enti asɛm ya o kan u se ono ne kopeja bae no starta ne kasa twitwie ene ahomaso kasa wode kire ni nwie panyini ansa ne domahene wono so ba beso mu se de wo kan bia wo yentro onim na bakosem onim na mamere ontini domahene so besom na domahene wo som he woni kwakudua yi wo start beka se domafo kra be hyenase na doma eye ne dia ukosampa wo ye ne dia ukofie pra oyo no dia ne kura ye capital town sunyane kura wo de ne dia ye capital town ofuru anu okoboma no start here na ne kasa mu nyina sukuma se hene kasa eye atemudidie ne kasa twitwie enti mebisa mo se sebi ohim pon kese we ya o se adeyo Ajimambadu the second awoyo lawyer na otu na ukunu ni mase kansem we a u feel say obeti ase ana nti do ma hene beso asemu imu wa medi atem se kumase hene o di atem a ne nkrofo so bojisu yo ne do ma hene so besum do ma hene so mu o tira mamere ne abakwasem wa medi bi atem se mun media iso se do ma hene wo start ye odi atem ni nyina ye kumase hene ni start ya wo di atem ya mana treni ni opafo no sebe burufo nyina awura kora wa di natem ansana Ajimambadu ose ade yo oba abeka bi nti se bia ka bempe huru because asantefo the propaganda they be best because the whole Ghana asantefo ye best all propaganda ho ti de kumase hene start ya no wo di atem ba huru ane do ma hene edi kososo a be ka se do ma hene start it is ye wo afutuo bi a Ghana president obetufu a one start kumase hene fu no tunufu se dem nkofo bi ti maima be ka se bentu do ma hene fu do ma hene onyo ne be se betunufu bentu kumase hene fu betunufu wi a be wo afutuo bi so a betu do ma hene ti ayi kumase de meka de atai odihye de yi so ene se ye nyina anya hwekura ye nyina yekọ JHS ye social studies asante for de na baatbe ho wo beba bi kura ne after independence or before independence ye colonial masters Britain for be ka kire sante ne se yesrew fa ho bedom Ghana na wote ho a enyeyi ukwoti we bi wo hin ye nyina ya social studies ben kire me page a sa story no ewo ni nja bibia se sante edikan jabo no ben kire ba bia social studies mo ewo se sante hene no no atene ho wo baabi ni gokos wo ni baabi ansana be kopa ne chew kun Elizabeth o se wan kopa ne chew se won fa ne asante meka Ghana ho ansana ne ye nya Ghana nti wono de wode ne ho benchire baabi a beka se anakun Elizabeth ekoka se sebi mpleduasa opese ye sante hene te se ye fa ne sen president beka ka se sante hene kra no nka ni dibre pa ye ka ni dibra anka o ye king ena
president bi a yebɛyi ni bia bɛ prime minister saa na nkanhyehyɛ ne teɛ na santehene ane ma ne ho kwan sɛ bɛnyɛ ne saa ne baayɛ ne saa nti ɛnyɛ santehene a nkanne no sante ɛyɛ a nation of its own ɛna nka Ghana so ɛyɛ nation of its own we nyinaa mo hefa no nkɔfa saa ntoro efiriɛ ana isire bɛnko abɛtwerɛ bɛdeɛ Masehene ne hyɛ aseɛ obie na no a ha yɛ ne deɛ a otimi kura ka sɛ binom bɛtete bunu east bɛyɛ dwɛsɛm ne bɛyɛ di nsɛmfo. Just look at this. Dabɛn wɔn ne bɛtumi aba media no so ama yɛate ama yɛnya evidence sɛ there is a single day dɔmahene abɛtena media nso a wɔadi atam ɔba bia a ɛyɛ ne history ɛna ɔwɔka kwan ne ɛfa so a ɔno so ne nananom awɔ ntoatoasoɔ ne nidi so a ɔno so de abɛdi akonnwa yi ɛno ho asɛm ɛna da bia ɔba ɔka ɔnkasa ni bia atam even mmeranteɛ deɛ ɛbɛsɔre a bɛdi n'atam media so ne ade bebrebe nyinaa ɛnyɛ sɛ wɔnte o but ɔnkasa koraa mfa ho da because me deɛ sɛ ka me nko a nka de adɔmahene yɛ he ɛwɔ sɛ mmabunu yi nyinaa de badwene kɔ hɔ na bɛtie deɛ ɔɔkan na pɔ so deɛ yɛ he na wapiki bi afirim deɛ nyɛ na wayi afirim because sɛsɛ baabi a yɛkɔ he yɛyɛ ayera yɛnkyi o ɛnyɛ patapaa ɛne by force propaganda ɛne tumi ne wonim yɛ abɛyɛ mɛhwɛde yɛyɛ o ba a yɛka he bɛɛwu akɔ ɛbɛka yɛ mmabunu yi a yɛaka he na sɛ ɛka mmabunu na sɛ bɛka sɛ ka ho history na fa gye wo man si hɔ a wobɛda akɔnya history bi aka nti mesrɛ ho sɛ woka sɛ dɔmahene ne hyɛ saa deɛ ase baa yɛ daba no na dɔmahene kɔfa bae ɛna kɔfa bae he wayɛ ho asante kwaa na wote hɔ na wowɔ wasɛm bi ka dɔmahene ɔnkɔfa ahwii bi ama yɛ ɔmfa bibi ama yɛ bi ne akasa atia no bi ne pɛ sɛ ɔgye ne kuro fa ne ɔno so akyerɛ ne history a ɛkyerɛ sɛ kuro hi nyɛ saa nipa yi deɛ a ɛyɛ ɔno ane deɛ a saa ne asɛm yi teɛ wei so ɛyɛ afutu a ɛsan kɔma Kumasefoɔ wohu sɛ yɛkasa yɛ a yɛteɛ nyinaa mmeranteɛ yɛ papa wɔ mu koraa san yɛ aberanteɛ ahoɔfɛfoɔ na deɛ medɛ ne sɛ yɛ abonofoɔ yi deɛ tam a yɛbɛtena ase yɛbɛkasa bia wohu sɛ mmeranteɛ history na yɛka wokɔ dɔm a aberanteɛ na ɔka bi wokɔ drɔbo a aberanteɛ na ɔka bi suma aberanteɛ na ɔka bi na mente ase yɛkum ase deɛ aberanteɛ bɛsɔre bi na wagyi mi ɛne wako obi ɛne wabo obi so yɛ ka ahoɔden anka asantefoɔ ha ne bɛkyim no badware mu yɛ dware ba yɛ deɛ bɛde hyɛ na wowɔ ahoɔden nso nti afutu a mede mu ɔmo ne sɛ ayɛ abɛso bɛnsu a history no bi abakɔsɛm no na bɛnka bi na bɛnya asɛ tutu asɛm da bi abɛkae nti meisa ka nso biem sɛ yɛ abonofoɔ deɛ na ɔkorɛ de da bi abɛka na ɔkorɛ so ɛne atɛm sɛ nti yɛka na afa n'atɛm a na wafa that's wiase ne ɛwɔ sɛsɛ bibia sesa bia ni wode oyɛ hufoɔ wote wodie mu a yɛso yɛte yɛdie mu in fact sɛsɛ yɛ kura yɛde yɛ mu kura ne ayɛ de sɛsɛ wofɔ baabia bɛɛba nipa bebree bɛɛba bunuma mu yankasa yɛte a yɛhu sɛsɛ sesa yɛaba nipa bebree bɛɛba afutuo kakra no mpɛsɛ mede ma asantefoɔ ne bɛma buru nyina saa deɛ yɛ a wopɛ sɛ wode ba he yɛ bɛdɛ ankorehunu ne yɛ dede nsɛm hyɛ ase nyinaa wate sɛ yɛakasa wakasa de akɔtwe yɛwura ntini ama yɛkasa yi yɛde yɛmpɛ dede na mmom bia ni hɔ ne ɔyɛ bɛrima akyɛ ne bi mpanyinfoɔ bɛda agorɔ ne fam ɛba so a ne yɛyɔ nti yɛsrɛ mo asantefoɔ he sɛ bɛka sɛ nsi bɛhyɛ mmara sɛ ma bia nku bia no nkyɛ sɛ bifa bia no mu nkɔdi agorɔ yɛteɛ baa bibia mmɛka bia asɛm nti ma bia nso ne de yɛhena atɛm ma bia nkɔka mmɛka bia yɛsrɛ mo yɛde agyeɛ wotum sɛ yɛ mmarima no yɛgu ha deɛ ɛkɔ so bɛda bɛyɛ sei bɛda bia fa tuo bɔdɔm bɛda bia kɔfa ta no so bɛda bia yɛ sei bɛda sɛ baa hyɛ aduayɛ a na ɔsiesie no ho ɔboaboa no ho yɛdeɛ yɛpɛ sɛ ma bia te aseɛ sɛ yɛnyɛ hufoɔ baako sei saa deɛ yɛ ɛkɔ so no yɛsrɛ aban mu mpanyinfoɔ ɛde baa bɛkasa a ɛwɔ mu sɛ bɛnhwɛ ɛna regional houses of chiefs a atwa Ghana ho ahyia nyina sɛ ayɛ abɛ committee a
aya benni sade we hu komo sade ade sikoi entwaye na aya ade bia ehuru nipa bo kakra gradually ekoso na ekoso nti yesre mpanyimfo se benhwe na bani mpanyimfo ba beka bia yin kasa na ban kasa nti asantefo se de besi takiye no ye ni nye ho anhwe a one day ebi ade a ye mpese be yen ne aye nti yesre ho hu de ben kasa na benhwe be huye e wa aborofo ho ye da mase